some penny pie, any pana penny one say. Penny wants them, that's the room, baby, baby, found position. The two Macam, baby, let's send me by the day. Yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, that's some penny pa, penny pana penny wants them, baby, oh, no, you're not one. Yeah, that's some penny wants them, that's the room, baby, found position. The two Macam, baby, let's send me by the day. Yeah, baby, oh. I'm more quabby. Yeah, I don't know. Mama, monsieur. Oh, what you want? What? You feel here, baby. We be so Shoma. And class with you. And yen sure, young quincy higher ditch. So in himself. Now, a man shrink it and get to do. Anyway, Bunkum. What is you? Bunkum, what you catch and see about Hona and Commander a Deban. A tea which rank to Ebin. A man can say, Okofu. You, and also yet. Said you so unquire. Any penny maybe said you. And I pay. With it. You begin penny community car, oh, man, at Mamma and Sana. Oh, Mokokra, the Bonamania, among Hamo. Sir, Tia come and Woody Naba money. Nakamene, Adriana, and many didn't have you know. With a Mowali and seeing. Hey! And also, Yabusabu, Nifa. Fabon. Pierre. That one's already a buyer in Kutana bonnet. A bonnet cry. When you see Crum, it's you Crum, you Kutana bonnet, where you Kutana bonnet. Says I. Say, it was some. You would be a bass. I don't come over as well. Nipa for baby. Now, I will know. Now, was someone walking when himself. Or buy some American. Or Quakra. Sada music, and I'm going to be any particular view. Continue so near your house. Only my word is any on the say. Necula or Cornwall and Conacura and the Ascend and Shadow Nasibia. It was An country, said in Penyacano, and it's the Abaton, and Peninsula Pamcuto Crubato and Pentin Summer Pemu away. They say, Cocoon could the rubber San Sama Crudi, Pemu away. Said in Penicano, as if Pomudia, and as a possible, is some dear home in Sumunka. We no crown as 7 years. Mama may bear and I use you, no. You know, you. Oh, is a Tricasan, oh, dear. A Benecasa Quasa and Sanamna, Tiana Yemisa. Cafra. Na Sano Candy and my men fire Benon Wadaho, Fana Memras and Panos. Brasso. Yenina, any to say, Nanahima, a quakra. Na Yasitremono. Nana, SCS, Yasigana could say, Shana Quankujano. Na Yina, Ainsi Giant could see baby at the end, Yemon Pinu. Sanson Kukuntina, Yema one. The ma one, you would be a 7 producer. You never Jano Kwan. When our cabby womb, I say, Yahoo. Ready a buyer. Titias have walked a quaver fast with the Beja, Nana Hema Quine. I want in 7 children. And an ma one is moody, I said the Jano Kwan. Watch it. No, I'm telling you. But you know, an amiable. Oh, I don't know. Pierre. Bema Kumanini. Kuna yena no 2 for Brempon. Yeah. Kwanye ya. Okasembi. Edem trimpa. What you say? Was it a dear and swabano? And yet na haba ibusa dua kro. No kwasem. Kuma ni ne kasa. Sani. Ano ati na ni afinso. Na wono onimu de. Sa. Na yidi jawa. Ni yedi aso. Yedi aso, sa na mpanyina ka no. Ntimprepi no hwese obedi na gya no mama mfoni. Na daachi bi obedi ni de na hwai. Sa. Panyin pose se bi udu abra na ani a ne gya no nchirima dabre. Bema kuma ne se gina ya mfa nhwai na yemusudini. Ye mo de bedwa mpo. Ni ani monyam. Dabi.
emprempre ani bra yete ye bi awe eye ni monyam enkanko kasiyo sanse emre ye ninka so sa panyin so ansu amrempo awohoa na fi ada ni edija mo amose no Any say? Uchirem say. Afi ni ede so amu ja hwe Uchirem say. Mun kwasa binu amu sade aka agufom. Ni senti wo hima nsem fata se. Ne bra obebo wa kunya no so no. Na kwankwaja. Me di obi ja no kwai. Senti obi antimago na de. Oh prokotosidwe. Oh prokotosidwe di prokotosidwe. Eh. Fanya mfanto mama bra bo. Sanse bra wo bo no. Eno ne yehwe so. Aja kwai amani munyam abawa yase. Na akoto so obi afiri mu kwa kura. Na de dia nine nipa gusu twa jajo ni atwa jajo a nipa na doye blapa e bra obo ye no eno so kan mu bi sir am chi abla so be free na hu sa e ma fa kente ye kwa ba e ma fa sika ye kwa hara o dini se nipa no on sem fata kura se nipa jajo nsem panyisi am for the children nto aso se dimpa eyesi ahonya ebi ni kwa mechi mo Sɛ kan sem bi sɛ bi ebru sɛ bi okronto. O mama ne boarding se mfasika na eto. Wo ya da na ade ato. Sɛ na mpanyin nim dada no se aboa ne ntakra na ma na ye kɛse takra bo na e di afin na kwanyam katre kwa. Enti na no. Ne kura kura. Edi message na ye. Sɛ meti ase. Na me dia so di kurei. Kwa ma kurei ko nti hene de. Info de sani bi enye ohima akwan. Bako ne kula awese. Opedi a ono ane ba na waje na kire no. Defo ne nya na kwai. Na enkokọ ne mponten so e kumure enu akire no suma za to ba mu hinin kra won kwayem se womra panyi so ye bi ye nka so ye bi atwa so kure hwan ya ni nchi na ko sabi waja no monsa se wa wo ko no hwan na hwe wachi yesi gidi aye ba na ne kokota ko ba asa agro ona wan sida sempa no ho o ba no hwe ni ye ne na ma challenge Chisi kanti aso ni edi ewa. Yenkum mani. Sa chinchira wodi obi beja no kwai. Eni e ko hu ye. Ye wura ne ye kana se no onim ye se. Ya o se eja no kwai. Nanso atwene ne bo. Enam ni nua ba ne so ni ne ba ya obeda na de nti. Timi na ne me se nyina wo so. Tina cha se ko wie se nyade a. E fa obi a nyade. Pia o. Ano mampu. Won kanem. Anya na me nso so me nsa du wo so. Sa me nso me taa wachi. Pia o. Semfo bia nya ne kwan onko samandaja na me pese nko ko na sie iwu amayi bebe ni kwaku ago hey be ma kwaku dia ewie dia usi hono no hey uti ye munim nantie oje be ma kwaku dia na obetuni o afra ewie abodi ye na mo tse ye amia dum I'm not saying there. I said, "Any some be a minimum." Be ma kwaku dia mo jidi pass abrante onim no Afra. I said you saw yakola. But enye kwapia ni. kwapia ne ma mi ni aba kwapia no Kwapia. Oni nem kromu ananse ya. Opa nkotra boy. Te ofo aboje se. Nananom. Oh, when you na de ofre. Me das boko de mfiri e hoye boko. Nananom asi we de. Yo de mebi sabi. Be ma kwaku dia o ye be ma o san de bo amane na emom me na me de ne bai ma me mo amane mi wo fie e na kusa de fa kenten so kwa ha be ma kopɛ banche bi aba eme ya wo fufu adi ne ho dodo me beti ago kwa pia adi mini Kapia be ma na me de ne ba no aba ba chia mo a wo de aboa ekrom ha o sa aseda o me da wase e mai nti ne ye de adu ha wie yo woni bi ye de nananom ase e de me nkwa me sempa nso ja ewie na ja menye bibie bo ma no so a meti ago kra no ni hu ni pakro ene ze bodi apie Kapia be ma Afani ye wanyini fe na me das e kwaye mboko de kwaye mboko eja onse me nua ma yomba ha ache odi na kakra enti me maame ye ne se memra na mmehwe se de o maseti na mutie enti me ba ya no wakpo mama ne bibia asie amama hu de mowa sebi mo de amowa o mu kurum ha na wiase no panifo se
opani won tre fi mo sefu anfo mo akyere se ukuri ukura mo yɛ mpanimfo sɛb mpanimfo se supurupu wodum abo akokuo no na abo akokuo so adum supurupu kwa pia ne ba kɛseɛ no Babu be. Acha se wa no ati. eya se ne nkoja ɛyɛ boa me na me mmoa benkum dware nifa na nifa so dware bonkum ti mo akyere se mo wonu adɔ ti me ba ya ne titiru pa de ya seda se me bɛda mo ase ɛwɔ hwɛ pa mo hwɛ me nwan ma yi mu ama me nyɛ mo ase bɛsɛ ka nka ɛyɛ bɛ fa so mo ntia ase kora na so wada woro ma aseda nkutu na de ma obema na me nhyira We dia. Kwapia wakasa yie pa. Me som. We di nenka hu hia kra so be das. Sebe. Before say enso na bronco na so do. Debi. Before say we you die ya. no you su die hi sa Edise yesa. Sebe omu ye kroma. Ye ntina ho ema bibi emeto omu ansa. Didi ye na ya sedie. Enti na se bia nim. Na se bia. Na se bia. ja ya mamre kwaso na de wo ho pa no de asem wo ho opani na mesha da aba na nke di banu nkomo Asem ho. bema ne bema nze we wakoye oba enti yebema yebekọ nemum yebesa aba akiri mian mesa aba akiri na die nti pa ma me ba kro dua we mu no menu abedi hu nkomo wadawroma na wadi manim ene maye de wosese me bibia sere wa se kwa wo ho a Kwapia e kwa wo ho dodo. das Sebe. Ya sedie no no. Se bokro mafo ho ban. Ibekire wa bi so na de betu manim. E kwan bi e fase. Ifaso. Me hu no puma se me faso. Nti waka so ma na nyentem. Ebra na de kode poten no. Yentena se ne mo. Why? ya se mhia pa se ni tumi sere wa me ba entuma jeje mu Dabi ebi kura sida. Kwapia ebi sida. Oi. Oh, nti mo anyi ba kokura ni. ye das Sa. ya kono na so be kwa Kama ni baji. Aja me nkwa mi. Sa o se mi di aja bi anwuanwuan ma sa di. no kwase Mati, mun ni bia ne. bema kwa kudia asidemu a nyame aduma ye bihia Nana mo ne. ye besre kwa ntopani me da ase Mati. na mu hyira wo omonto kwanem Kapia bema. Oh, kamu yi ba ku di ya. we da ase Matia. enti ne apani akire Actually. yo Hey. Aku gonna when you sing. Sawa. Fa. Dia so. Shawonso. Ai. Shawonso. It was about aba. Didn't you have a friend? And he said, answer na. Amamere mu ebeye eyi no. Jise. Esi hima. Enyensi ya bit my daughter ye. And ye party de jise esi hima. Asana tibi ayi. Na adwuna mafa and say pese bi di usi akoda ni so. Ansana ya ye o ma na ye. Ofa. Sima okenye na mate. Nsume wa disede ba ko. Abise bi disa. Adisede be. Fa pese ka hwema ko musi ya me ho de ansa na de mesi akonya. Sawa. Men sound for me ko machi bio. Edi apre. Bidu se kona kugana konya so wie. Asa obe ware ya. Ene de eye wa wasam. Sabri ya minu ya panta fo. Bidu ya bandimpo. Na me pese bidu usi ade so so kofa koku mesi asam edi aba. Odi bi ko machi. Sawa. Debi wodo ubi. Se ubi aka oka kokumosi asa. Mami fonsi ade so wi. Iwia te ubi a chi te ahwele aka. Oti.
for they will come at some the book I didn't. Kodre Kwanza. So, you know, never be more anybody we are. You know, never be more and the money we are. Maybe so much interest. Not your interest. Cry. So, what that's it. Say the flow to me, right? Tissume. The teacher, what is Shahudi? Why? Affirmative. So how are you? Again, I'm in. Hey, no, I'm on the way. Hey. Hey. No, I'm on the way. Hey. I said, man. Hey! I said, Ben, when you catch me. Hey, what money? What money? No way. What money? No way. Hey, what him? I'm no way. Nana, at the house. At the river. At the damn hole. What I say, move it down. Can't quite. No, I say, move it down. What can I say, move down? What the hell? Huh? Ha! What the hell? What the hell? Huh? When you say Papa Bill, I can't tell you what it. Why? And I am Mamuno. Why? And now I have no. Oh, I know. Not them hole. Hey! Nana, no way. Nana, most of him more. I said, Mama. Nana, it's one of quite. Oh, but then come by to my mother and talk quite a count. No, one never way to man. Nana. Saudi. And run me by, say, me Baba said, the Muti, me buy and I so quick. And said the other man, the action, yeah. Minions and Professor the Muti. As a Mujai Horn Bar and a check. Bia Mahada. Nti omo ya ne se ne mimi ntimo na mmehwese de mosetene mu ne mabrabo bibia eko nyema muti sei nanu mandaromo na mandaromo sei bibia ye boko nanu mandaromo ti bibia ye boko de a enye ne nra sama me bae mbete ye na mani anye ho kusa wo de enra sama me bete ye na mani anye ho kura men susu se wo a wo ti betime de sa nyambra se mo no hwan na kire wo sa de no efa na wo hwe free ye se wo a wo nye de hye wo ne de hye kogoro na ka besempo kwa kokum nipa kusa wo de sana usuba de sana usuba de de bia ye kasa mo a wa no chabe je ka ba kunu akadu hey won kwa usuba te say
hwasem anka akɔfa ba nke wuo ene kede brɛw hwɛ bia tie kwayem ke befiri ho beduru ha na ka wahu ke befiri ho beduru ha na ka wahu adai na wonso wone ne wahado odin sɛ hu na wontimi hu ntunufo be me na meke bia wonti o wontimi hu ntunufo asɛm ne si krom ya nim sɛ me wo fie ha wo kokoro wa mama ne menam na me su hwehwɛ no kusa wo de wonyini no ba bia wo me ka kyerɛ wo ne amo ate ase sɛ wo ye oda so ya bofra ye tia wo ye yie si ye tia wo a eye yie esi dan ɛna wo akɔra abofra totofefe wotimi dwene mpanindwene sɛ wo kɔgye adamudi akɔkɔdi dwuma mu bi akɔkum nipa kusa wo de animguase a wo de abra busuan nie animguase a wo de abaka busuan no enie wɔyɛ mo bro ɛde te kwayem mo mmra na mo mayɛ dwuma den na mo fa bi mɛboa yɛ wɔ kurase ha mo te ha na wodie ɛna mo bedi ha be me na maka kɔlɔ na kasa wone ne mienu nyina na te ha wontimi ntonefo ɛmfa dwe papa bi ahyɛ ne tirim ɛna mo te ha ne nsɛm hunu meka sɛ kura mo sa yɛ me masɛm ka ho mo hwɛ yie me koyi me nkɔka na mom sɛ bi sɛ sibio na me tutu me na duru ha de a me kanana no anya papa ne mum ema me ne mum yenu ka wono to mo ye kasara de sun brabra so ye kasara de sun brabra so uza utuwa usa sara ma metete wo ha me ka kire abofra si etufu na se wante a wo kwante ade si etufu na wante a wo kwante ade wo tia so me ka kire no ah ese hunu ko ana mutia ana mudie adai asem we ma metia ombe suama bibia si sorry for mani mo ko na me de minya kwai kurase ni mo hweye mo ye adan tena penfo mo tena ha ye dia sokwa dan mo chenchena adan mo bia mfa tuntum Popo team. Mo bia nso abre mponso na ye ma ewu no. Nyina chire Bibra Odaruma minim sɛ de yasitra ne nyina ye betra se adwendwe ekuro bia ihu na me ba na me se me fa oba hima na mu ihu na ma hwese de wositie Bibra nananum me momra wa oba hima mu ni na ho saba ya mwadwa Asempeni pa wenipa na pane wasem wiasi mu asem penipa wenipa na pane wasem dwe wuta mpanyina usawa ni memu adasi kumu bebrebe de asame badabi asem wanse da no di wadanse hweye le okoni nko da ramon sansa mesumanu awiakete wiasi mu asem penipa wenipa na pane wasem Samon pani pani pana pani wasam samon pani pani pana pani wasam yeah samon pani pani pana pani wasam samon pani pani pana pani wasam yeah dio begwo no e no ana obetwa asabi wante da odi wan dance yeah enko ho ati wana me fiba that's kuro mo bebebe efa hun ko si she Won sambe brebe asame badabi ufifu frania sama ye tu fontie lo ba kwanti ade ya bebrebe na unyo na kwane ye na samon pani pa oni pana pana wasa ye samon pani pa ni pana pana wasa mo samon pani pa ni pana pana wasa ye samon pani pa ni pana pana wasa mo Asamu penny pani wase yeah dio begwo no e no ana obetwa asabi wante da odi wan dance yeah enko ho ati wana me fiba that's kuro mo bebrebe efa hun ko si she won kon sam bebrebe asame badabi ufifu frania sama yeah tu fontie do ba kwanti ade da bebrebe na unyo na kwana yeah
ye na sama pani pa oni pana pana wansa ye ja bebrebe ye na unyo na kwanai ye na sama pani pa oni pana pana wansa adase kumu bebrebe